too much GH. Many have come and many have gone, but you are a great kankamuka ability, worth being beheld by every optical nerves. That saith the papacy. Keep watching Too Much GH, and you get the best of entertainment, the best of everything you want. My name is Ohima One. Keep watching Too Much GH. It's the best. Keep watching Too Much GH. Busuafo ye ma obi biara kwa ba de ba Too Much GH so said ya bribia ye no enei ensam no asanso aba beto ha mabusuan ya bone bedese mampo hena bomu ye de ba besom e wo mafifia hodo ni nyina mu na abusuafo encha ye na setiefo ebe kai a ensam esori ye e wo man Ghana mu a chese obi a che na dwene e de fa ho e menenu e yankasa ye papa kwadwo afiri ye sian adodo na afre ne se John yiwato na nanom e wonsie do nanso enei ena wiola kesi a woyeye edema eye nkrofukuo bi aba betudwa na eno ene nam so na Ghana fododo na eche wo madwen ede efa ho se enti aso adenti na obi eti ase na woye we na afi ena we na ba bonten Ghana fo che wo madwen pi ede efa ho achese ene no lawyers ne wo mu nim de e wo mremu ba ye ensem wo mu ede tudwa nyina no ene se woye obi na woye wiase abode na wasase we so na woye wela until se wo bewu no we no emfanshin but wo pe na fe ro na hyase ye adwuma adofo a wo ye eye niema edema wo majapade ahodo a wo de man krofukuo bebre ne ho na wo mbeba be pie mu e wo ya semdi biane a cha niema ne kama ede ama wo mu na sansem ebetu odwa no obi a kire na dwen se enti sabi na se John eti ase ne sa na nyapade ahodo we e wo ne nchen de ne se wo mu be hyeda dosukoyie wonsem ni mu esan se wo mu be hwe hu ne se niema bi wo ho no mu a chese yamfa ye hu anwuram o man Ghana mpanimfo ne Ghana fa nyanyina no yamfa ya so anto foma ye nhye de hu na sabi ensem ebe fa yese ensem we ebe to ho no na lawyer Kwame Adofo ede etu eye ensem twerefo anim na wo kire se empo obi biara wo bekọ eye sawe oni hu ne yebetumi ageliu esanse obi biara ni hu mra se obekọ na afi ni wakwakoye bone ede afa eye sawe we hu enom na wo mo frɛ no intermeddling na chese ya dia wontimi enkọ we ne hu kopem se wo mo ama wo kwan ema wo de akọ na ya dia nso asa chese nsem ne niema ekoso nyina no na ya dia se Achimota forest no fa baby wo ho no ma ye yankasa ye papa se John ato na chese na really pia bonten no na ewo mu se wo mu ato na no wo mu chemu se sansem ye beto ho nde ye ntia ase da enya ade a ye tia ase wo se hwehwe mu krogen pa ese da ekomu ye sepe ya niema ebe ye kama enya sa pa dia wo mu entimi emfa emma ne sa keke wo mbe ye hwehwe mu kama edi afem na no forestry commission wo mu chese da bio na empo se John etiase na ya de a wono ene ye head edema eye forestry commission enu nti se wo ye sa di bre na se wo sa position na woni ho kwan se wutimi nya asase e wa Achimota forest enu nti sansem we ya ababa beto ho die ya de a wo mu eba bedomu asukoye pa enam so ema kwanchefo be de eche de ma approach Ghana eye owura daru bosu ade etudwa se da bi enya de ebe ye dwuma esanse eye se John etiase no na ya dia wo ye forestry commission for penny enu nti se wo se di brete sa na ye ntimi ma wo kwan e ma wo nkoye niema bi a wo pe anase de wo pe se wo ye no ye ntimi e ma kwan sanse sa bre no emra no achechire papa emra no achechire wo yie pa na chese enya agro sanse mu nyina so betu odwa na ahwe ya wo hwe nsase ene wodoma nkumaja pade so wono so kire se da bi ensem we die e wosi etimi domo suko papa because eniema ekoso no ya de ya agensemu enu nti Ghana mpanimfo ye nyina ye nsori waka na ye mwa ema niema enye kama na ankoba ne se obi eba be ya dwuma na afi wo firi hono mu a ye role ni niema kese a wo mo be release ni nyina ya de entwa mremu na wo mo do suko wo mu ehwe mu no wo mu hu ne se ya de a role na e release e de aba Ghana mu ne chese aba beto monte
ntene so agana fo ka wo madwen de fa ho no yade a eye fake se enye fake nso na se ba bi efiri no wo se wo mo etimi edomu esuko papa esemu se be ya niema ebetumi aye kama san se sa niema we nyina na wo se etimi hunu mum efiri the Ministry of Land and Forestry Commission wo se yetimi ebopini wo mo na ye ginchirechire mu bi efa ho san se de niema ekono Ghana fo che wo madwen e de fa ho sa pepepe na ye chesa manyokro ahodo ni nyina wo mo befa so ekure binum po kire se wo mo de be ye campaign na se Ghana de ensem no eba saa ne de wo bi aka na adwen e de fa ho na no ne bebetu odwa chese nenu yenso de yasoto fom ensemtwefo bowura mu na ye hu ne se de niema esi kono de eyade wo se enya botere na nhwehwemu kroji etimi ekomu yi se de na namafo wo mbeka ne thorough investigation no wo se etimi koso yi papa na yetimi hu ne se eye no kwasem se will ne ba bonten ensamanse ne ba bonten eyade wo mu de yadwuma ana se sebe eye katasomwe mu aso bi frakadam bi na wo mu eye sebe ya wo betimi atwa nsase no de akere na wo mu ko hu ne se saa achimota forest woni mpo eye papa wato nananom wonsie do se John no or was some portion of land bi na chese wode ya doye wode ache na chese Ghana for ka se debut enu ntimam panifo mo wo man yi mu chese aloyafo aposifo mo amohwe eya honbambo ne ade na mohwe se nipa bonefo bia ebefiri o man Ghana mu eye no krese sabu ye ba bonti eye no kra na o man Ghana mu panifo na adodan kwa ekofo ado sore waka na chese woni wapamfo wo mra hyebedwafo no wo mu nyina sore waka no mu ndronsem ni mu asukoye sanse asem biara ebeba no ewase enu nti ye nyenhwe han na masa na ema we entimi enko enu nti woni asawu yifa ne nsemu na ebebeto abonti asese na atiatese na agentrene ewo man Ghana mu no woni ano nso ye behye da afre no na chese thorough investigation no akoso yie na wachire mu sanse sa bia ye tetete sa no enyade a eda ho sa keke enu nti wo bibiara eni ho kwan so kobo wura mu efa japade bi ede afiri mu enu nti nei sade ensam no atie enu no nanso ye koso ede yaso atofom na ya hwe nkyere mu bi ebeba no ye nsimaso ewo ho ye besan so ede aba besom ewo too much so woni pa motimi ni medi ameje so eja so hima makra too much GH. Many have come and many have gone, but you are a great kankambuka ability worth being beheld by every optical nerves. That saith the papacy. Keep watching Too Much GH and you get the best of entertainment, the best of everything you want. My name is Ohima One. Keep watching Too Much GH. It's the best. Keep watching Too Much GH. Me de Isaac Odwampo obetumi afem the great ampo mbrembren wonu me nka mo ni ehwe Too Much GH mu ye too much na me so me ye amo fire.